kwae nipanso yɛde ɛtesa ɔmɛbia ɛwɔ na mamrenti yamamre momienso moye amamre yɛtoto nasio amamre yɛtonkinio yamamre momienso moye ma enso weni enya punso se we ni betuntum enya punso se wo de wonse twa pupuo e ka wa mamre ho wo hwe nkwan ya chia uti enpunso ni wonse ya de ambo 97.1 na kompo ayarisa ebiso kompo bia ode nyamio enya bonese ubeyi apaye eya mamre onyami nchiriwai amamre die ye tuntinio amamre ye tunasio amamre ye tuntinio ya mamre mo mieso muye mind this year, my mama, ha. No, being a bo. And there your pepon, and there ye openima, there to so a dunu back home. No, being a boy, if ye young to be chere, sankofano, the far a yakin can come, no, and you need do so. Paucho be a funny red one 2 or command 97.1. Frɛ wo nua na wo nua mfrɛ ne nua frɛ wa adamfo na adamfo nso frɛ na adamfo na homa na ɛbɔ ɛda ponso a yɛde kan sesei no yɛde toa so ɔpanyin fianko a wɔla tamichia wo kɔ radio no ho na yɛaba homa na ɛda ponso no din ne wɔkan yo JK ba na ɔkyerɛ we yɛdi kan ehu nia odi homa no mutintiman nkwanta bisa mfiti ase no yehu se agya kakari son dai na dai no yi kire no so be wore obia bi na of kofro bi no be kire dai na se na dai no mu no agya ntia mo abo no kokko bo no kokko nso wantie akiri no kunadu nana papa kakari ko ware kunadu chia na yeforo efei adu se oya no okota oni ne kotenai ma asem ne hye nkwanta bisa mo ye na adwene se onfa won ho nche won da nti obetu kwan ampani ampara otu kwan ko okoro biso ko hia okonfu bi ma okonfu no zo anko oka na asem kire okonfu no okonfu no kire ni so anko betu mi a anko nyai nanso kwanta bi sɛ wasi ne hwena no sɛ obɛyɛ obetua wɔn ka enti no ɔkyerɛ no nia wɔnyɛ nyinaa sɛ yɛ adu kratafa ɔfa to so asia nkwanta bi sa kodu ɔkɔmfo ya ɔkyiri fi nkwanta bi sa kodu ɔkɔmfo ya ɔkyiri fi ɔfa to so asia ɛna me a metipo me di ho ayi no abo no me ne anti parebia me ne maami anti kokko ena ye hia ena yan ade no kura fa bien na edi kan ye beka ye homa ne kakra efe ye wia na afa to so abien no ye de anwensam kakra bema omanfo afrisia pa ye de anwensam kakra bema omanfo afrisia pa nti yan homa na ayede ne afa abien ne me na kokko pacho wetia sha mami da se ura parabia
Nkwantabisa kodu okonfo ya ochirifi. Nkwantabisa nam no okodu kwa bi mu. Efe na wabre. Enti otre dua kesi bi asese orohome kakra ansa na watoya na kwantu no so. Opatwere dua no nani wia no modai hate. Ode dua na se no te wo namu se nipa bi rekasa wo kwa enumu. Se nipa ye adwotwafo bi a wote kwa enumu kunkum akwantufo fa wo hu sika ne niema nyina. Ne ani ti baye ye nso tumi gwan kofie. Wo bedu nkwantabisa nchen no wo pusu no moto nani. Wo bisa no dokodi orhwehwe wo kwa enumu. Obaako bisa ni se madamfo uyo odwotwafo ana. Nkwantabisa bu ese dabi osika ni bi agemeyere na mepese mikotua no soka. Adwotwafo no mu panyin no sere ono no se ho madamfo wo ye kwasea para. Eyinti na wanante wabedu hayi jama wo yire no nkoni obia owo man no mu. So wuri nya obia foforo nware na wo nkoara nam saa kwa abirentu na nkoara nam saa kwa abirentu yi mu. Wonnim se kwa yi mu yehu. Wo nkoara nam hayi wuwi a wawu nkwasea wu. Sori di yang achi na yankoma wadwuma nye. Nkwantabisa mpene so na ofa ne kwankwai. Nkwantabisa kwa na nim kakra no oti achene yang ni nyonto. Ohia abranti bi na obisa no se nia eyinum nyina kire. Abranti no buya se wori ya du kromu na nia wote ne ya akonfo ankyene. Na ye fofie ne akonfo na akonfo kom. Nkwantabisa se se kuro no sunye. Enti wuje di se metimi anya obi a onim fam ma waye ma adi bi amame. Owura ni buya se jama wo yo hoho nti na wuri bisasa asemi. Wonim kuro yi din. Nkwantabisa buya se dabi menti kuro yi din da. Abranti ni se wofre kuro yi amfamfiri. Efiso obiara ni kuro yi ma onim bone fafiri. Obiara ofi kuro yi mu nso nim daache mu nsam. Samere kasa yimpo wobetimi ama wahu ni asi wo ukrom nyina. Nkwantabisa bi so owura ni se so obi pesa oyo obi bone a wuje di se obenye obi aboa no. Owura ni buya ese wonye na enu kura ne won adwuma titiru. Se wutie kuro ni din a wutimi hu se wobetimi adi se adwuma yi. Okwantino ni bisa bi o se midu kuro yi ma hina na mimisa da achi kwan. Abranti no so buya ese se wudu ho a bisa ohene no fi na ono na obetimi ama wahu bribiara a ehia wunyina mu pefe. Nkwantabisa du kuro no mu no ohia abranti bi bisa na ohene ni fi na ono so buya ese oyo kwantuni a oritwam. Enti onim obiara wo kuro no mu. Ohia obi foforo a okan se woni ohene wo kuro no mu na nea ohwe so ne okonfo panyin ya okire. Okire ne se ya okire yi okonfo bi a ohu ade ye na otimi hu nea ebesi daachi nyina. Otu aso se orekasa impo we hu dedaw so obire ba ne nchen. Enti ose ne se oni nachi na onko kire no nifi efise okwa nware kura. Eja ya okire bi so ofa akwa nkwantabisa fi ma okire ne so ofi do me abra. Okonfo ne ma ne yere siesie dabre ma ohoho no na okaka ho se ade chia obeye ne ohwehwe na ma ne pepepe. Enti nkwantabisa kra won kodai. Anadwofa no eja ya okire ko da aboso na mu kobisa hu nia eha nkwantabisa enti onam de ebedu ho no. Obisa de yiri se ma hu ni abrante ne de nam nyina na memu anana ne yiri nso buya se obedi nia obeka akire no so de a hwinsi hu wokwan wobebo modern aboa no efise onipa ye mobo. Adeche no nkwantabisa koma opanyin na che se ne se eja anadwofa yi dadwena mama ntimi anakora. Okonfo ne buya se owura twawo botow yam ne awode nam nyina ma hu dedaw wubegware adidi na anu achi ya tenase adi wasam no ho dwuma wasam awode ba yiye asanketewa bi a mimmu no hwe kora. Nkwantabisa gware siesie ne ho
na odidi owie no agya ya awkyere de no kɔɔdan mu ɔkɔmfo panyin ne sa nsu gu ayowa mu di nsu yi apae wɔ nsu no mu owie apae no yi no obisa nkwanta bi sɛ abrante wuni magya kofi kakari ne akuya konadu kwanta bi sɛ bua sɛ yiw minim wɔn baanu nyinaa ɔkɔmfo no to aso sɛ anka konadu yɛ wo yere a wɔde no ma wofi ne mofra ase nanso agya kakari a mebɔ ne din agya ɔbea na fi wo nsam saa asɛm yi na ɛha wo a enti wo nam abedu ha yi wadwene yɛ wo sɛ sika a ɔwɔ sen wo nti na ama aba saa nanso yɛnte sa nea ɛnam so a waware ɔbea no ne sɛ watena ase mfe aduanan a ɔnni ba na ɔpɛ sɛ ɔware saa babaa no na ɔne no wo ba da koro anadwofa bi a wada no ɔso dae hu sɛ ɔware sɛ ɔbea no a ɔbɛwo babarima ama no ne dae no nso aba mu pɛpɛɛpɛ na sɛ wohwɛ abɔfra a ne yere no awo no no a adwemmɔne biara remma wo tirim sɛ wobɛsɛe ne ti nwi koraa mpo enti gyae biribiara mɛnka na fa wo nsɛm nyinaa ma onyame na ɔno na ɔnim ade nyinaa na biribiara nso nyɛ ne yɛ nkwanta bisa agya yɛ awkyere sɛ owura enti worentimi nya ho hwee ma me ana minim sɛ ɔba nti na agya kakari agya ɔbea no afi me nsɛm de nanso sɛnea asɛm no haw me no mepɛ sɛ me ne din no sɛnea ɛfata sɛ mesɛ mirigya asɛm no mu a ɛrenyɛ yie ɛfisɛ mehu ɔbarima no anaasɛ ɔbea no a ɛyɛ me sɛ memfa nkrante ntwitwa wɔn baanu nyinaa agya yɛ awkyere buaa sɛ ɛyi nyɛ den mɛtumi ayɛ nea worehwehwɛ nyinaa ma wo na mmom ɛho haw na ɛdɔɔso nanso ne nyinaa bɛda wo so aberante no buaa sɛ mensuro ma mehu sɛ madu m'akwantu no awie ɛfisɛ madi nsew aka sɛ mɛyɛ wɔn bɔne no ɔkwan biara a menya no mɛfa so sɛ wo sɛ worenyɛ ho hwee koraa a ɛne mɛtoa m'akwantu no so ɛkɔsi bere a mehu biribiara awie sɛ mehu mpo a mepɛ sen sɛ kwaseabu a wɔde abu me ɔkɔmfo yɛ awkyere sɛ nkwanta bisa mɛyɛ biribiara ma wo na di nsew sɛ nea ɛbɛbare wo so biara wobɛpene so nkwanta bisa pene so di nsew nom abosom sɛ ɔno na ose ɔkɔmfo no ni saa adwuma no ma no enti nea ɛbɛsi biara ɔpene so ne ɛho asotwe nyinaa agya yɛ awkyere ka kyerɛ nkwanta bisa bio sɛ wahu sɛ asɛm no hia ne paara na mmom aka ade biako bi pɛ a ɛsɛ sɛ onya de brɛ no ɔkyerɛɛ no dua bi sɛ ɔnkɔ wan ho bi mmerɛ no na ɔmfa mfrɛ aduruma no nkwanta bisa agya yɛ awkyere sɛ ɔbɛyɛ dɛn anya saa dua no bi agya yɛ awkyere nso buaa sɛ gye sɛ ɔno ankasa kɔhwehwɛ bi mmom ɔka ho sɛ onim sɛ kwabirentu bi wɔ baabi a emu nnua nyinaa yɛ dua a wɔreka ho asɛm no bi ɔkɔmfo no toa so sɛ efi kuro no mu kɔkwae no mu no nware nanso ɔntimi nkyerɛ no hɔ pɔtee o se ɔyɛ abɔfra no na n'agya bɔɔ dua no din kyerɛɛ no na ɔkyerɛɛ no nea wɔde yɛ nyinaa o se ofii ne kurom baa hɔ akyɛ na n'agya nim faako a ɔwɔ mpirim ɛfisɛ ɔte watua guan fii n'agya fi nkwanta bisa nso kan sɛ manya di nsew anom abosom yi de otwara na etwa sɛ dwumadi no nso kɔ so ɛfisɛ mpanyimfo ebu bebi sɛ ɔbarima akokɔ n'anim na ɔnko nsan n'akyi nea manya aka sɛ mɛyɛ no ɛsɛ sɛ meyɛ sɛ manya a na meyɛ ɔbea obi sɛ ɔkɔmfo no sɛ na wo sɛ worentimi nkyerɛ me ne adua no wɔ pɛɛ yi na yɛbɛyɛ ne dɛn ɛne mɛyɛ dɛn anya adua no bi awae ho agya yɛ awkyere buaa sɛ mɛkyerɛ wo m'agya kurom na woakɔbisa akora no ɔno na onim kwae adua no wɔ mu no saa kuro no din de ehia ma adwene m'agya din de ɔpanyin kwa mbedi ako ɔyɛ onipa bi a ɔpɛ nkɔmmɔ yiye enti ɔtaa tena nkwankwa adua bi a esi kuro na abɔnten so n'ase gye n'ani kuro a edi yɛn di so yi na wɔrekɔ so eti gye saa suman yi na wuhu kuro na wode akyerɛ no n'ani bɔ saa suman yi so a
ɔbɛyɛ nea ehia obiara ma opepepe nkwanta bisa ne ni di nkra ma osi mu kwai obrɛ na akwantu no mu yiye go me na me da ase ye betu ya so nkwanta bisa akwantu ntu ya so nkwanta bisa kodu ehia me angene no obisa akonfo ya ochire na eje fi kwan na nso wanyo obi a obekire no obi ara dwene se oyo obodamfo enti ofi ase di ne ho fewo obisa no nia ofi bai na ochire won se ofi amfan free na oba nkwanta bisa du kuro no mu dadu a onhu nia onfa ne tinto esa ne se ne yure afi agya bedi akudinti odi agya ya ochire di na ebisa na agya fi agya ya ochire nso fi kuro no mu bere a oya abofra enti obiara ntumi nkae no nkwanta bisa na ntewa bere enti okotere adua bi ase wa abonten so ho sa adua no ni nkwankwa adua agya ya ochire ka ho asem kire no no da ohuru bi akon achi no opanyi bi betena ne nchen opanyi fi ase ne no bo nkomo akra ibisa no ni a ofi na ono nso kire no se ofi amfan free na orehwehwe okonfo ya ochire na jafi nkwanta bisa kan so okonfo yi kire no na jadin na nso ne yure afi eja bedi akon so kan se me wo babere ma bia ebe yam fi aduanan ni ofi mi nchen mi nim krowa a owo so na obiara nso nkan ne ho asem ma menti da etoda bia midwe hu se mekọ amakọhwehwe na chi kwan na nso esa ne se mi nim bia ye owo nti adwuni bia meye wo hu no na eye okwa kwanta bisa nso kan se eni jamani osuma mi na eja nchen yi ara na woreka ne ho asem yi eja beda akubisa se abranti a woreka na asem no suti den oye kokọ kwanta bisa bua se oye tintin brantuntum ne hwene ware na ne tin so so efei oye hoodinfo nso ogusuri kasa no na akra no so awe na so retie no agya no bisa no se wo se wofra no den nkwanta bisa bua se wofra no okonfo ya ochire na kro otimu no nso wofra no den wofra no amfa mfiri na wo nso wo fihi agya mi fidam ya bra na menja ne kakari eyo opanyin no tirimu na no se minti sa din ya oribobo yida na asosa na awusi kire no meje di se ye meba no meba na nkasa ni din meba na nkasa ne kwasi brenya no tu kwan ache yiye nkwanta bi se bua ise eja eye no kware na sabi kwasi ana maye se mentumi amisa bisa no yiye na eje di ngombo kire mi mpo mi wure afi eja bedi akodi nkwanta bisa ko onifi odu fie no abranto no koto ho se ode na adesu ya okitai no reto fem prakope na suman bi eja ya okire di man se onfanye nsankire ni nkire na eja no fito fem o ma suman so de kire opanyin no se eyi ni nsankire ni a wo ba no se me de kire wo pa urunya hu achinye kura na wo behu no ntempa eja bedi akohu suman yi no ayraho kanu na ofi asesuin opopa na nim no okan se asidanka nyankopon ode anije ye nkwata bisa wa atu okan se ni awahu ni ba yi achikwan ama no nso ye ne ba oma branti yusu gware ma no aduan di no akrai ni no tena ase bo nkomo wogusuri bo nkomo no nkwanta bisa de tu agya bedi akwanim se mede nkrafi wo ba no nchen bre ni nua kuma no na okohe ana akra no bua se wa fie didida wa wini mrante wontumi ntena fie sima biakumpo wa kra fie awia bere se orekọ no yonko bi nchen na ebesi sa abri omai ancha kra na abofra no bai na nkwanta bisa de tu nanim se unu apanyi asoma se mi nkọ wai dua bi humra ma mfanye aduru mami na se mereba mi nsi ha mfa wo nkọ no ohun wache
na anu si pɛ na akora no se ha wo ho kora na dua no de mɛkyerɛ wo nia ebi wɔ na wakɔ wai de akɔyɛ nia ehia wo nyinaa nkwanta bi sɛ di na anu wɔ kurom hɔ na agya bedi akɔte ne nsɛm a ɔde nam no ofi ase tu no fo sɛ anka ɔmma biribiara nha wo no na mmom onya obia na akidi efi sɛ kwaya adua no wɔ mu no yehu a sɛ obiara gye akyinye kɔ hɔ a ɔrensan na akyi ma bio agya bedi akɔkan sɛ wadi kuro no mu mfi aduosia nanso ohun obiara a watumi akɔ saa kwaya no mu asan abada ne ɔkɔ hɔ no ne funu mpo wɔ hu nkwanta bisa bua ese agya enya hwe owu mu o nkwa mu o mmekɔ akora no dwen hu sɛ ɔma ɔkɔ a ɔrenhu ne ba no akyi kwan bio enti ose no sɛ ɔmfa ne ba kuma ne nkɔ ne nua ne nkyɛn ansa na wabɛsen akɔ ɔno so kan sɛ daabi ɔbarima kokɔ n'anim na ɔnko nsan n'akyi enti wɔnya aka sɛ ɔrekɔ n'anim no ɔbɛkɔ ara kɔsi bere a obenya ne a ɔrehwehwɛ enti ɔsɔre sii kwan so akora bedi akɔfrɛ no ka kyerɛ no sɛ ɔnsan n'akyi na ade kye a ɔbɛma ne ba no akɔkyerɛ no ɔkwan a wɔde kɔ kwae no mu ade kye no agya bedi akɔma nkwanta bi sɛ sidi du sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni wɔ kwan so kɔsi bere a obenya dua no bi awae aba nkwanta bi sa da akora no ase na ɔkra no sii kwan so ɔpanyin no ma ne ba no kɔgya abranti kwan wodu ɔkwan no mfimfini no abofra no ne di nkra na nkwanta bi sa sii mu kɔe ɔnantew kakra na watu birika nso kakra abusuafo nkwanta bi sa baabi obedu bia no wɔbɔ no kɔkɔ nso ose oberima kokɔ n'anim na ɔnko nsan n'akyi ti yakan ɔfa eto so asia no awie ɔfa eto so nkwanta bisa akwantu mu amanihunu nkwanta bisa nante we bɛyɛ akwansin aduonu efe owie fi asebɔ de nenen fifiri fɔ ne ntade te sɛ nea wahwie nsu agu no so na ɔkɔm so fi ase de no oduru asuwa bi ho no ɔtena ase didi owie no oyi ne ho ntade na osi asu no mu sɛ oruguare esane sɛ nsu no yɛ nwini nti ɔde toa bi a okitae sɛ obi a ɔbɛnom wɔ kwan so efisɛ nsu ho yɛ na ogusu ruguarara na ɔte sɛ nipa bere kasa ba nea ɔwɔ hɔ ɔbɛhwɛ n'akyi a nipa baanu bi na wogyina hɔ yi saa nipa yi huhu sin obiara nkwanta bi sɛ ahyia no wɔ n'akwantu yi ohun wɔn no ɔbɔ ohun kakra nanso ɔde akukuduru bisa wɔn sɛ dan na morehwehwɛ wɔ ha kwa yi yɛ mode ana wobua ese na wo nso woreyɛ den wɔ kwa yi mu na hena na ɔde ba ha wonnim sɛ saa kwa yi gyira hyɛ yɛn nsa nkwanta bi sɛ bua ese manante wabrɛ na meriguare miwie nso a na merekɔ nipa no mu biako kan sɛ kwasea fi nso no mu bra ha prɛko pɛ damfo yi si asu no mu twe nkwanta bi sa fi mu pue hwee na so mmɔ hwee fam afei wɔn baanu nyinaa to hyɛ no so hwee no kosi sɛ ɔtɔ brawo wohu sɛ wayɛ mmerɛw na ontimi nkasa no wogyaw no to hɔ faa ne ho sika nyinaa kɔe nkwanta bi sa na afei ɔreyɛ awu wɔkɔ wɔn anim kakra no wodwe hu sɛ wɔbɛsa wɔn akyi de sɛnkyerɛde bi akɔto nkwanta bi sa ho a ebegu n'anim ase wɔ ne mfɛfum woduru ne nkyɛn no wɔn mu biako kae sɛ w'ani agye wɔ ha paara wonsuro yɛn wonnim sɛ yɛne nipa a yɛn ho yɛhu wɔ saa asase yi so aberante no buae sɛ mahwɛ me afa me ho sika nyinaa na dɛm bio na aka a morehwehwɛ afi me nkyɛn nipa no mu baako buae sɛ waso na yɛrebɛtwa afi hɔ na wode asua nyansa wo sɛ waso nte asɛm na w'ani nso nipa sɛ ɛnyɛ asɛm a
anka waniwa baako nso mpo yebetu afi hɔ ampara wotwa nkwantabisa so benkum na wogya no kwai nkwantabisa were hoe sui pii eyi nyina achi no nkwantabisa to ya na akwantu no so ara owiare kɔtɔ no ɔkɔto agwadufu bi wɔ kwan so ohun wɔn atiko no ɔteam frɛ wɔn na nipa yi twa wɔn ani hwɛ no wofi asetiam so oyufu o nkwantabisa ka kyerɛ wɔn sɛ ɔnyɛ oyufo na emom ɔyɛ ɔkwantuni wobisa ne sɛ wo ɔkwantuni na yɛ den na waso atwa yi abranti kyerɛ wɔn ne yɛ ya nipa baanu bi beje ni sika na wɔsan twa naso afei ɔpa wɔn kyɛw sɛ ɔno wɔn bɛbom anantew ato ya na kwantu no so wɔne ne nantewe na wodidi bom te sɛ anuanom wɔka kyerɛ ne sɛ esane sɛ ɔkwan no mu yehunti ɔbaakofo ntumi nantew mfa hɔ na mmom wɔfa hɔ akuwaku wokodu gua so no nkwantabisa boa agwadifo no ma wɔtɔn wɔn nneɛma nyinaa ɔtena hɔ ara kosii sɛ agwadifo no nyinaa tu fi gua no so ne namfonom no da n'ase kyɛɛ ne sika kakra sɛ ɔmfa ntɔ aduan bi ni ɔno nso da wɔn ase na wɔne ne di nkra gyaa no kwai afei nkwantabisa yɛ ankonam bio ade asa nkwantabisa nim ne ɔbɛda ochinchin afi mu bisa adabere nanso esane sɛ naso bi akoya twanti obiara ama ne dabere efisɛ wosusu sɛ ɔyoyufo wɔpampam no toto wɔn adan mu de dai na onya baabi nanti ɔsan na achi kɔda agua no so ne werɛ hoe nanso ɔka sɛ nyɛ hwee ne onyame bɛyɛ biara yie anadwofa no mina so oboduam na nyom bi ntwam kakra Okuma Radio 97.1 Okuma Radio 97.1 yo abusuafo ya de ofa edi kan no besi ha se nkwanta bisa adwotwafo atwa naso na wakodu baabi to kosia nipa bi sa na so no ni ho nti obi alim so yo nipa abone enti wo okyerɛkyerɛ mu no wɔte ase wɔne wɔn akogwa aso agwadifo no akogwa aso akɔboa wɔn ama wɔn atɔn wɔn ade a wɔn atɔn wɔn ade awie wɔkɔ wɔn agya nkwantabisa ada wɔada gwa no so nti nyame yɛ adom a na wɔtwe sɛ ne
ye beto aso ne yehu nkwanta bi sa kwantu amanihunu no awie ne adu hoso no ye afrisia pa ye de be mamo anwensem mo a eye afrisia pa anwensem nkuranhye ene bani hahye Afrisia pa afia twa ne ho ebesia no emu akwantu ne nantebre mepa ofro ne nkokusan nsumufa ne nitwa owiasofa ne ne fifirisam abebrese ne apridi ebi nka wa eka wuni nanso afia to nti onua Afrisia pa afia to yen abia atu yen timpomu yade ya hu santran fifiri ni musu ne kom atwa kwantintin abedu aso ye foforo moma yen ahome na afia to yen bio Montenso ni afimu ahyeren nkura ne nkrosu aye menya asomdwe hine san abanipam ani so ne odo aba asase so kunsum ni nitan aba ase mpanyin ne mofra ni agi afie bu ahoro so bribri obi nim ni obekokan momono tew gwanwan tew afia to yen ebirim ho rebeka afia to yen abia atu yen ni akai ya kai ni ayanye no yiye ani haw ni abrodo ni ofum esane yen afibɔ ama adai atɔ yen tɔbɔne moma yen pemusi bi nyi na afia to yen bio Afrisia pa afia twa mfeta besia no yebu nkompo hwe yen achi a afia du ma yebu nkonta ebide chenchen so ebide so chenchen ebi akwan trum ebi akwan kontonche nanso afia to yenti onua Afrisia pa afia to yen ato me ne hina ye de akeka ne atiti ahweti abusua ne niwa mamu ama boja adan dom nso ofie wonya ne se hamu nti moma ye ni bomu gwange na afia to yen ne afia to yen bio sore ne ani jefu ya ninye ntena hokom nwen ne atwam ho kentene ho koda obo ade ase kaisa afia to yen bio adofo na madofo sorichiechi a afia to yen ama biako ya aba onua wote wokom reyeden wonim sa afia to yen ana afia to yen atu yen ne atirimupow yebu nkompo hwe achiri yebɔ nkontini hwe kan yasisi nkunim di karintwa nsua ne ɔko ansa kura moma ye montua bio afi de ko aba bio Afrisia pa afi atwa ne ho ebesia no ahamfensa ne yeridi afepanko na yeresere siade ne ahonya mu moho omanwe ni biakoye nuru yen ahofama ne osomnya yen asenhia otitinye ne katase hye no asuko na yenyina ntimi nka se afepa afesese ne yetinkwam afi atu yen ne adwumaye afrekua ne ma adaworoma ekonti ya enya de suahia ya de apedi ara kosi da bia ya be suahia preku ho mommo ne afrisia adwuma abrefo afi atu yen bio Afrisia pa afi atwa mfeta besia no ya de asraire preman asra nyankunhyira ne odom mumo abaye ko wokwa akoda afebo damrama na nsukyerema ya patuntum fra fufu totorobonsu ma afi ato yen a ne ehumi biara nteam se
Afresiapo, Afresiapa. Afi atu yen ani gina adofo ne abusuafo ne afipamfo atwa asu no adikan worihim nuku ne brew refra yen akọ asuogya ho moma yen tintim awiro wo ha kakra na afi atu yen ne onua afi atu yen amansa nyina monsore mo amote kwam ne sare so monkanfo obo ade na bia efise wa ma afi atu yen bio afi atu yen ne ampa afi atu yen ma wani so hwa wo hu hie abode nyina de ahokeka ani je ne ahurusiritiam se bronya abo afi atu yen ne afi atu yen ayurahu ni su yen anim kwan waripo a ya de anyinam na etumu anamon adonsro ma nhyiran na anyinam ampa meyeden ka chire meyeden mommo me wire yan ntwa me asafie na afidiwu epinimi Afresiapa afi atwa mfeta besia no yare shanga fifufuru mu obi nnim yan akwantum nsam esu bi eda kwan mu obi nnim ne ede nam okum nipa a okuje ahene efofin ko nadi di no ye ho duru yan ahodwira ne kron ye nkwane ahoden na yatimi akase Afresiapa afi atu yen odumankum owuo sane yen na owuo firi tete afi bi ni hwa onhunehuna yen yesuro no so yanne namda moma yen mo hire na yen huro afi anya atu yen Afresiapa ne oriti unusum pepa nanim ne awamuna nanim ntew nanim ne oni bi nhwe obobe ne odi ye nkai mobrofo ne nani aje nto ne boase ne awaboto nkanyan no ho ne odi muadan ni di me awerehofo ne anijefu nyina Afresiapa afi atu yen ni onyin bi ye nkwanim biara nso ye onyin apito de ye hira yen anopa mofari huru afaban ati mpanyin risan epin damoa nso afi abeto yen afi atu yen ni ababrese ya se efiri yen abobro odomanku na obehu ya de asunsum aboto ara afrisia se be wie de onoa na onim yan de ya di afi atu yen ne onua afi atu yen amansan hene de anije nam pi ayakrado rihia wode ne koro retiam se akwa aba amansan hene akwa aba afi atu yen bio atu yen ni akuntabu ye de yen breso ade si ade ni muso ni adom epini na nsaten abeto Afresiapa foforo moma yen so ye ha nhome na afi atu yen ebia afi atu yen ne onua afi atu yen nanso afi biara ne emu nsam ebia na obi di chenbi onua jaya yoroho ne nkomodi efise ne afi atu abusuafo aha na yen anwinsam no esi yema mo Afresiapa afisese na yewo enkwam afisese na obia nsusui abem afisese na obia mpaibo nyame atie paibo tie fu nyame obetie ye nyina afisese na yen aye na yen ya ne yen ho atoyen ne na ntu ne yehye high hill jom Christmas song be you enti boy nyom bi na yemfa enye yen ani se yehu se afra to yen Okuma Radio.
97.1. Radio 97.1 official poll. Okuman Radio 97.1 official poll.